Yes, my, Suma mama, Suma mama, Suma mama. Yes, my, Suma, Suma mama. Then I have ground Suma no. You diabra one I'm a chicken over there. Kukubani, above Kukubani. Agora, yes, my, yes, mama. Asuo mama, Asuo mama. Only one of Misuma no. Don't see a one of Misuma no. Oh, where ya baby and Tiji, Suma mama, Suma mama, Suma mama. Yes, Suma, Suma mama, yes, Suma, Suma mama, Suma mama. Suma mama, me suma mama. Then I have ground Suma no. You diabra one I'm a chicken over there. Kukubani, above Kukubani. Agora, yes, my mama. Asuo mama, Asuo mama. Only one of Misuma no. Don't see a one of Misuma no. Oh, where ya baby. Yes, I won't need the Anyamene Prano hunting and no money a crown free at time for Seman. Anybody be a tune and yes, Miss Susan Camedia, my bra wanted 10 pounds somewhere. Nana no Mumbon and Ifra, Mumbon and Ifran and Pierre when he can't swear. It's you and me, no, Biashio. I'm phobia, dear. I am trying to try to me soon, and I know more than a lawyer. When you must have my Musiongo, Nana, Musiongo. Musiongo, Nana, Musiongo. Oh dear. Bob. Bob. What? That's your move. Yes. Over for you. Because I know it is. I'm fashion as Yo, na Asuo Kofi wa daroma ade na me obi a niam na me obi na need identify me phone ka ho na munya de mama me sun kasa bebrebe na me mpesa nkrata nska na gude mu na nkrofo de ma monsa ne ma na me nya ade no na mo ma me yi dodo yo na Asuo Kofi bompo ka te chebo fo wa daroma ye mesa su na na se fo so waju edwana ba ko aka we
Yo na Asuo Kofi katachebo for wadaroma. Sai begina ha wadaroma. Eye ofa ya poku. Owo America. Wadaroma wo say. Akwesidae dru. Na Akwesidae dru di Asuo wadaroma. Sabi Akwesidae ba kono obeye aye. E de beyi waye. Enne so Akwesidae na sa dru. Eye nana poku se me fa mawo. Ofa ya poku wo se me fa mawo say owo America bofo osra omu a osra ho ode wo se esi ano eni mama ye tin aba no sabi onya fie anko beba na so betena fie na se wodwuma na adwuma enye ana woni sika efie no betan so de obedi ne kura be ye tin enti eye ofa poku owo America mem wo se me kan tell se Asuo Kofi ma wo wakokọ ene wonsa yemfa mo mpa yemfa ma no na sabi asase die bi kọ no benya ana se adwuma mo ye no mo patam bi aya no mokọ onya patam kra kwa obenya bi de atuatua ne daka na ma sabi sika kakra wo de ye adwuma no eno so onya bi de ato wo de sabi aba ba sunu fie isa akaka na okọ pension so no na adwuma wo ye nsika na ntimi ntue ne daka enti ama wo dwentwene wo tete Asuo adaroma osime fantu wanim na bua no afesu suma ne da ye so na niema bi ekobia no fata na chi na nkunim de awie peye onim sane ne sobrem sai obeye bibi ama ebedu baabi no niema be sisi fam enkoye ma na onim oso wonim nti ana ode no ho abadware wo so ode no ho abato so de a na Asuo Kofi me fa nsen na me fa na kokon fa mawo eso ofa ya poku se me fa mawo oso minim se me pese me ye obi adwuma a me fa de ne nkokire no na kira nko beka se bi e madi ntinom ne sika wa ha na kokon nie ne nsanie ofo ye de ma o eye na poku se oza wadaroma ofre wo mu a ko ne frɛ na ma na hoɔden na ma ne sika na ma na ani na ma na so na ma na hotɔ one ne yere ne ne ma na wadaroma onya paatam bi nkɔ enka na adwuma no ho na sabosu no ya ewo bi na Akwesidae enkosi ne 40 days biem na onya paatam bi akokɔ ama sɛm na ne bosu aka tue ne ma yedu a enno Akwesidae no na niema ekoyi a obedi ni twan ne sa na kokɔ ene ne niema aso bebrɛw entimi fa sa akokɔ yi ene sabi nesa ene ne bua wade ye efa nka ho pamawo na pokusi ne numa sama men kan kyerɛ no Asuo so woje na abɔ no ho ban na so obi twintwa na nam obi pɛ ne nguaseɛ obi pɛ ne haw obi pɛ ne bɔne obi pɛ ne sɛye obi pɛ no ewu a wadawroma manipa ko ni nanim kan na wadawroma wonya ne fa afodie wo dwumadua bia wodi no entimi nko yeye ne yɛfa aseda pamawo na pokuo numa sama ɔde ma me no ofo ena ya de o wadaroma o ma o mo akwantuom a o mo do mbusade eto wanim no ofa ya na dikan yo o se enfama wo se nkataye bi da ne so a yiyini nyina afri ne so na wadaroma che no yo katachebo fo ayo na ba ko o South Africa ye fra na kwasi wadaroma one ne ho kani ana wo ho wadaroma na nsen ofre me na ye kwa agoro o mamponten ofre mo na na ma honhono na na mentimi home mentimi nyame ho hwe ofre ye so ne yesi kwa ma ye kwa agoro no ana bofo wadaroma se ye kire na de ma ne ye ti bofo me kire na de ma ne ye enti wadaroma aye kwasi a South Africa one sabi ne ho kani a ho wadaroma ode ne sam to wanim no dia mu ka kire me sa me kan kire no onye no ho no ofo me kire akora ni nyina bibia koye kama anadwo ne kwa me so mo fa no kwa hospital no se na ye gidie wo mu enti ye nkwa hospital bia enti dia wo kire ye kwa koye ampa omo kokoye omo dia akora ne kire me na me hyehye me na mse dia de na aye wa hohuru sei asina nanom tumi no ma ho ode nti no before de omo kire me a me kire no akora no ho atọ no a sabi ade chinye ne nansa so okọ na adwuma a wo ye na adwuma befum samre ya oso ankwa ya de sabia ne ho atọ no oso se asuo no ho atọ ne de a ana me se baby me kire wade makoye no kokoye sra ha wo ma asase no
na asase fana se dama no ampa mo koye wie omo wie na o se da bi nana se yakoye dia se ye ba ha so ne be da ase ne be twa kokko ne fa yi waye to omo so ba ya omo so bu omo ade omo akokko omo nsa na Asuo Kofi sigari e kwa kumosi me na nanam so manfo bosum diasa mitumi a me ne mo nanta wie ne anopa na nanam me frem amoje me so ba bibia da menum asem be ko bia no eyeja na setimi ye adwuma de a e na ona na kwose se de waye de ama no sa kwose de dra ye mfa nyimaye ye mfa nam ase ona ne ho kani o so mo anka se ayade sabia wo ho na wo mudumi ka do mo ye o masambeto wanim na wutumi ka na kwa kumosi wusu sane na ase da bi me kwa South Africa me kwa hwe me de hie bi ansa na agoro no kwa mabaase ampa wa me na anwu watu akwa hwe na ma ne ho aso ne de a ye se otwede mpo Nyankopon na nanom se enhyira enka Nyankopon na enka asase ya na enka nsuo ne abosom biasa enwia no homa ye tete enna no na ye damase so magi ase da edi a ena na kwase se me fa se da ne fa mama piafo before so ya akro se bibisu wo ho a wadawroba no ko yini nyina so afuru ama no bayi bronsam bi su na ye ne saa so a ona na kwase se bayi bronsam bi na ye ne saa wo wie na so akokko no ma no pakro no before ko no so preko na kwachi ni pakro na ku no na kwase nso onya ne fa ahudie yo kata chebo foi ye gina na ye nyina sabi ye dwuma ye ye de enim se ni abrochefo na ye adwuma na bosom papa bia so no one anomotutuo ana kwa nante bom bosom a otimi to na mokọ achichiri no ona onya dom fura achichiri aye wona na odana baako wadawro ma moja pade e wa ha wadawro makatache bofo ona sese bofo na Akwesidae o enso omo ba ya akatache omo so omo dwan omo so makokọ omo nsa omo bu omo ade na wadawro ma nipa na obegina ye no nipa na obegina ye no no ade na mboye no sipoja konya ne bra konya ne ziwo nipa na obegina ye no eno obedru he ya na bofo sabi kotoko ba ne park so nti ba park no so no ntimi nwura ha nti eno akwa kasem ni medi nkomo na me mabọ me ho asudie wabu nsa nya ade me no obedi nkomo nti ma ankwa kwhwe nipa na anim kura na so bofo de ho ne se mi gina ho ma me nwia no nti oni sabi ema mienui omo so makonwa a wadawro ma wo bache omo tumi a omo de abesue so se emo omo ho ba no pa na awie na nwumre no omo ba no ba madidie efure na ekona omeba ntiem na omo abesom na emrepam omo abefo makonwa no so yede e de akọ nokodro buche on so tema kwakosom no enti me fan san fa ma Asuo Kofi na nsi abosom di asa na nsi asue ya asa akokọ ye di ma wei won nana anase wo yire eye sabi eye ama wadawro ma oni jali o se monta o machi o na bafo adwuma no munya dema no na adwuma bi a wachi a wo ye no wona na ama se bua na adwuma no enye moho na onya abroche omo ye adwuma no monya paata mankwa a omunya sika fantu omo ka enti eso o se enne esa kwaso ni 40 days biem na wo bua no na onya sika tentem ne makoye a anu abaso na ntwi ato no kon ho amia de abra se Asuo fagidi enti amase me kan kire so anu na ye oba anu na ye bema ana o kina eye na nanom de ama na yire ese on fa nsom enti amase me fa mamo na monta na chi na kwamia wa som no na honhom ni nyina meta na chi ama na dwo enye ye ni hira amra na nimonyamma afeso ne ma na obefa mo so do mo kọ no o so da wase so ba akora no ban ama sabi onka bi shemu o ma ni nya bi befa akora de ne koye ese akora ne su ko school ta na chi na akora no school no ma ye kanko na akora no su meso no mu na nketo na eba no so ntimi nye na brochire se wonni sika a sabi ne mamba ye den de ama kan na na se wosren kwantenten de ade so wosren kwantenten o mu se yedie ahotopa saadepa nkunimdie pa ene da ye so ene anigye honhom ena wo mo sre de be ye owuo wase entamotie amane kukuruhwe ase wotan de ni nra nkwa chichichichiri na so nipa kro se wonte ase ene yaje omu na ye bo mu ban na omba so de tia de a
ana otwede mponyankopon wo ho asase wo ho ensubosom taabosom abosom e from apane nyimra wo ho de a nananom mo pagya na anya yi a mo fa ne ma abrafo nu mpako mu nkuna piafo so na oyere obeduru ha o na ne ho akwafa asafoforo abre no nti wadawroma esraw so obeso no mu na wadawroma omesoro motoso no matima tena ase na niema akoyi amaye wadawroma katache wadawroma do Ghana no ana ye peche wadawro pacha wo mo na nkunum de emra wadawroma yo katache wo fu wadawroma aye wonana ba ko ye friend na Akwesi onso wo US wadawroma wo se mfa nsan ni akokon fama wo osro bambo ni ahoden ni saade ene kanko wadawroma wo se bon ho ban ne so no mu ono so mre kakra na obofo wo se ohunu mo ena ode masem abatom ye manim ena ode te no se Akwesidae na eba yo wo se na da bia Akwesidae na edru dia ena me sanu sika twa akokon ne bo me ho ban ma me na fama na nam so mo fa ni di ndi bofo nso se na bo ade ni sika ehiem na akokon ne nsa eteche wo se na me fama mo na mo so mo nye na mo ma na hoodin ba bi oyi sika free ye bia no enye nkoso ma no na ne nse betwa to na ne se wo sere mo ni monyam na wo sere adepa bi afiri mo nsam sa adepa no ne nsa be ka wadawroma mo ma ne hu ne nsa so nka mo ma ne hu na de wo hwehwe na ne se sika aye basa na djuma mu so aye basa o sese ade a wo hwehwe afiri mo nsam no no munta na chi ne nkunum de emra na sa de emra na ye de emra ne fa so na Akwesi se me fa mamo wadawroma mo so no mu mata na chem nkunum de awie pe ye de a wadawroma ene mana me na me ko ma obi o ya na short o ye no obi ade o that's it before okay, sorry yo duma kuma nyankopon boss ro ba asase na no medical ka jo se adwuma ye de adwuma wa brochiro e Ghana ha ye ntoso Ghana adwuma ye ntoso nti ye de obi ba fie osian ana na se wade adwuma na oye menya ni hunu menya hwe mididi anamata minne mrofo na ye adwuma jina na no adawroma eye onana ba ako ono so ewo US aye frɛ no Isaac ama no wofa aba ono so eye sebi ne bosom ewa ha sebi ne ba anase ne nana na wofa ase aye frɛ no afia Serwaa ana kom Asuo boya ana bofo ewa ha bofo adawroma akra na wi akom na ne wofa ne se akra no nyenya ba bi ntran enti one ne nana omaka omo ho abom ese wadawroma bosumi bia no omma be ye omamamre e de amaboso no wadidi na amaboa Ezeki esoso ho abon ho ban na amaboa ne nana soso abon ho ban na maso mo na maso akora no so mu na mama mo enfre mako homeje e wo mabrabom ama mo saade ene nkunumdie ama ade bia o mo ye bia ayeyi ama wo mo nti Ezeki se enkwamro eye onoa yempegyo yensomo eye onoa ampa Ezeki beso akora yi mu ama Akwesidae ye baye obetwa ni dwan ebe ya amamre ena Akwesidae wasade ni dwan na akokọ ne san ni sika aso de abase dia me share Asuo Kofi bono mempese mebusuo na meya ma Asuo Kofi na Asuo Kofi so atamachi nti Ezeki se me kan tell say Asuo adawroma ye akora no ono so nkanura no wo ba na sa aboso mi ni de enya sia na emani nyina konfikyire
a omuntimi nwura fie enti akra na ntimi ama eye sebi ne nana a sebi boye asi ni nanso ne nana na ba abegina ha asre mpayebo asre ahoɔden asre enkwa ane yedie se ebi nsi no so ne nkonkosi eye azegi so na bi si akra no so na asuo no humi ngo omumu na ade bi omuhwehwe bi omuntimi nye na da na omusi no so omuntimi nsi na azeki so adwuma wo ye na brocho ontimi nye na bi nso ne maso na bi nso ne nananom so na bi nso wiase man nyina so na azeki so no sebi ebeda ho se ekuro no akra be ma no ese so omsisa bedi hene e wo kurom ho na obosom no ye ne dia na wasa bedi hene wo kurom ho no ebe ma anigie abewie peye yeso so so bosum ya ene ma didie ba etimi ba asumdwie ma wo wotoa ne ya from nti azeki so bosum nana etutu ne na ya fra na say amofa azeki fra brochire mra na o ma bedi akonwa ampa bofo adaroma enim sa konwa akra obedi ne tren amna yeye nti asuobo ya de ye ka cha onsa aseda ana ye da wo monko na konfre efama asabi ye akra nana ani azeki ani akra na nkasa wo kombosom no ani omo ta akire na omo ta akire omo ye omo hu se dua broni na omo de omo ye kekire na omo de omo sane ye sane so na omo kekire no bofo adaro masani pane na omo nante bi manya ye bofo adaro se ka na etwam kura na sa homa nso mu a mane nsane ne ntene na yiyi omo mfuru ho na bubu omo na omo abahwe de ye oyi omo mfuru ho na omo nkasa de nyina ayam na bofo ya sesa kwakoto agu na asumdua ye de aba enti de yakan na se eye azik oni na busua nyina se yemfa kokko ne nsan famam se bo ya obegye ne wodidi ama so Asuo Kofi so dia wadawro ma yemfamam ma bro sasa Asuo wadawro mo so mo na monidi na wadawro ma no nuanom Mundana boya wonu nkro umma na obusua mundana Asuo mundana Asuo Kofi mundana munidi o na wadawro makra no na wo maha enti wadawro makatache enti afimo fast oh wadia na wodia so wona to nfra wo na wodia wo gyina wo ye obia fa obi ekuta na de obi ankofa na de o nskom kra de me I don't get camel. Yo, oduma nko Nyankopon bo soro ba asase. Ami ntuma ekura se epo. Oh, right. Yo, nana no sama fa bosum di asa. Na Asuo Kofi. Ye bo odi ensa. Bosum papa na da ye bo ne din. Enti ta no Kofi e. Se e be gina ha no pe ya. Oni Asuo abana. Abo. Adwanka subri. Ane bo fatiga no kokumosi. Mun na ntini ye wo ha. Na bofo min say ye twato wa no say. Ye ba hwedom. Ayalefo. Omo pamoa. Asofofo. Akonfo. Ni nyina ye sabe minimum ye na asa na adwuma. Me ka say ye menko a omo ga me bayifo. Eye minimum na mo sa na adwuma. Na minim say ya wo me beto asase so me hu se me nya mfie nsia me hu se na me fa yade na me boa nkrofo me ma asofofo gidin me ma konfo gidin me ma obi opetumi bia ba me sem a ogidin me nyini bedu samre na noa na me gusu a meye ebi ba ebi tena ebi ntena papa ne tena abayifo no so ba acha na otwemi no bosome ombekọ enna so obi ma saaba aba se wadawro ma onso so besre no mmoa na bofo akore obetete akom nti abusua ana abegina hai e de akore aba se na Asuo Kofi e wona yesuo ye no suo duru anim oba tan a
o hwenche ka ne magu ne bo asuo yese ne ye de ye ba e de ne bro se asuo gene mayen na so emu na ta na chi na ono so omenya din a wanya bi na da achim bi no se ye mrewa na se bi mimi koja wa na mo bia na oso abeka obi na enkrai ebi aso mumu na omaye ti madwe wo bitirim na ne se me dan yesa bo kora mewu me di wiase nuro na se me dan bo kora ye den ya dako ka be pia mato nkyai ama mafiri ekwan anu mu nti me da bia me dwene se se de wo me mu no me chene kakra na me di ma wiase ni pa bia wo pamuwa bia me chene me do bia de ma no nti sa akora bi ba na me gina bofo me bubu makoma me de me ma dwene me kra me susu ye nyina eye se mabua sa nipa no na so bofo ba sa wi a eye na sa nipa no mayi ye tokone na de o mo gina han sa munyi ye tokone mo bayi ana munyi mo bayi amonka o mo bayi ana munyi ha bofo adaroma aso munyi ento mo ba ya adaroma mo de hie ba be hye wonsa o betwa kokwa ama se so besomu na waboa ye na ye fa amamra na kani nyina fa mro adwuada ye ma ya amamra ni nyina fa ma wodi a ene abusua gina ha abusua ti eye na nasafo wadaroma woni na abusua akwane maame ne papa ne wofanom ne nananom omu nyina na ebe gina ha ni etwa akokoyi e de ama nananom eso no na se de akokoyi ma wo akwa so de kofi ma eye kofi ma wadaroma wo firi kura ye fra ho fa de anam kan he da jinase yes da jinase ewa he kwade sa aye eso mi no be akwa you know no that's no de before wadaroma yakokoyi de ma no bo so mu na ba ji akra efa so na before de aka kire no yesusu ne aye de a wadaroma before no krem obusuo na eso omo afansa ma omo fa omo de bai ewe before so mu niam nyina egu ho nti oniam ni nyina egu before wadaroma oso ono de wadi ne huni ode ne niam nyina aba nti before sa akurai ampampa se obekom atimfie ama mansan nyina hu di a ene ensuo na boso matwa ha nyina asase ya mo nyina mo somo na monye na ye hunu aya akra ngobeka so wonfa ye so wafa hai ye be kwa ha Montana se wi e be kwa ha nto yo gata chabo fuei asem yo na Asuo Kofi odaroma ona na Asuo abo odaroma eya wan kasa o nana wo de hie adwuma na ye moye no anu ana moye ono so me fa se enene 40 days pepepe ana bofro ye de makora asobra mo eye nei musa abo ni hire na bofo mo so abaye o mamamre nyina enna ye koro ema no ahimachi ene ye tu ni hire ya tu ni hire awie bofo no so okuta ni dwan na kokko ne nsa ano so mobo ade eso ta akire na yo so ndina ne sabofo ya gu ni hire o monkwa asufufuo na asufufuo onsane na asufufuo ne ma enramra anya kwasi abakodwa abakwami aba na boso no ankoche a emfaso bi eni so ye pe boso ma wakose a na ayo wakase nipa bewu abewu nipa be yanko benya eno na ye hwehwe enti abo asufufuo ehire awie na enei awie obetu obekom asa ama obi ehu asufufuo se asufufuo woni no na wadaroma ye de na kokko ene ni dwane ne nsa eso de ma wo na wabosum se ne ya etwa ni dwan de maamo ene nne Asuo sane ye na se bosum no omo de akra na kina che bosum no omama se dem a che enti ubetwitwa so enti ama akra no na onya kwanya sa na awo kra beka akiri enti ubetwitwa so ama no enti udi 40 days bia na ato sika ne eyepe bia ye nya bi ne so Asuo madaroma mo ametni aya ama ye na ye ye ne ta na kine bibia nya ye
But for that, my share a bonnet no, Muslim make you on an him, and I say on him. So back on him to be able to ye. I may say 40 days in the Biamono. No one yeska, and I say Muslim, you know, yes, can be able to know the air. And also, now, what is an any jam with the buy and you from our piafo. I go from me in the background come back at them. Why? Are they? I saw Adaroma, Nana, Adaroma. So, whoa, the child could be away of Fum Papa. In him, that you're trying to cook and a cook to that. In do I die with Chakuka, able to the or somebody won't mean cat. But for through time. Who try to cook a woman to one year, you try to go on offer. I know, say, dear. Ah, now that Miss Aqua from the one, what you from? But what Yaka? What was what Yaka? Ah, you. Miriam and Coquana Mr. Miriam. You got a chop of way. Or Daroma. I am come for penny on us so. Or her son and cranning and I so ever beton or has say no. Come for Abana or Daroma and ne. Or so say, a beer the dear, the beer was the beer or do the amount on your child John back from Fabius to some unicorn. Of course, there's a noble to giant. Baby ain't my own one, yes, sir. And to us so a Daroma. It's all on the name of Fiura. It's saying, well, Benjamin Chidi for Sabacano home. For Akorano. Well, being a kumem at me, I can say, I must see a dear, Sebi, Minua crown a year, Juma, only you must sue a bibia. A crowned Dimina also, adding a common and a crage in a hole, but for me, so don't when Yanko Pong, and yes, I see fears among four, so Munko and Shira Cray, and my common or common, or see now your Okana bem, and for yes, I come to a baby run. Say, if you need to put I want to need to be there by ye, and the other send me in an assay. Why, if you have been real, put a me born in tea, and if you have person in this way, dear, but for Daroma, where did ye, my agency send papa? Well, we are on one for don't call all the creme, no go couldn't for through, near Sampa, if you brought some of the pepper fear, a ye, and Tenay Jinaha, ye travel across to the money so, and an abosom, say I can abosom in the air, no, ye prefer every Nakopum Bronya bre. Na sebo atete ne nkura ne kakra na mo so apagya na ono so ye de nakọ na ye kwakọ bona tenase enti mo nkọ enfre enfa nwu akura ne mu e ma akura ne sunsum ne kra enti mi nyina na ono so enti mi nkom ama ma se na hu sampa wokom akom akọ gina dwom na okom wi a so obo ne to obi enum pe yade wona how we na ye say me kana makono makoye amara ye but for eno ne aduro enya akoma obegina dwom a obekom eno kwane ne aduro na akom ne se wo hunu no waka wo sia ne no ano no obeso ndaye na wako uju obi adwuma obetini akọ enfre akọkọhwe na chi aba obi bobusa se kọ ye kọhwe ye no oba na mtifie beem oba na mgyina he na me sha atade bai obi ho wo sum da wo busaw obi ho bosum kọ enfre ba obeka bosum metra ka je se me ba ye na wote ha me ba na wo sha atade oba na wo ye sei mimi na na Serwaa de me kọ wo fra se de wo bia wo gyina bia me kyerɛ ema ne ye enti sa na makura bia se me to akom se wo su hunu na wo ye wo hunu anya me fa wo nkɔ ne emfa wo nkɔ akyire bi se me mpa akomtro se na wadawroma akura yi enya se obi abeka no hu na be ye se obemurumuna ama de wo ni mu no wa beto akone na otokone mo mbaje de kode a ene de obi nton sa hyire ne busuofo na so watra se de wo ni mu no omu ni ho no oye omu wo ho betimi aye so nipa ko be ye so ntimi nye onko so no nya na ade na ne bosum a ni nsu a wo komo no ensu ni timi nwura ne mu ye na ensu ni timi nkɔ ne mfrɛ ensu ni ma na dom ensu ni ma ne tumi ensu ni ma na numonyam owie so so mo pe mo yi be ma bi di na ma no na obe ware no wadawro ma de yesra de ama no na se busu ni bi obe na je so boju twa akra na mbia bofo mo fa nipa kwanya kra ma apia afo
The mayor no never cry no afa. Because of my the Medina ha me and say musuo na me. Asana man. Bro. Da we account there. Huh? Ni dia wa ha. Yo kata chebo foi wadaroma aya wade na no komfo ya wadaroma kata chebo fo sabi wafa yefunu na abofo waso wadaroma amfa kosia sika ana sika ana akoko no mfa meso sabofo emre no so a na waboa no se nipa kasa kasa na okwa awo so na oye konfo na die bofo adaroma yempa bi atie Asuo Kofi fie ha obi aye no awo obi aye no awo adaroma yesraw wa na kodwa ntwi na eware konfo yi na ono na afa yefunu ne bakan ne no yesraw so adaroma mo fo musunsun ma ho oden amfanta akra achi na wadaroma eduru ho a Mama no kwato se kosua na enkoye moja enkoye amane enkoye nguase na bosom ane ne honhum na meta akire na bibia ye bia nye yes asase ye afia asase mun na mama jensa na monta akire be bia akra ne kra ene ne sunsum firi kwai ofa so kwa awo so owo wonkwa wo asumdue na we de okwa wonto se do otokosua ogina hwa na yese wawo awie wafa akra na bafie nya ya dole kase de ayi akra na aye ama mansan na hu sa ampa nipa bone ne efie nipa ebia mpo na ye wo fie heye ya na ebe yi akwa na ase atwede na sabofo mema nkwanko yi na se nipa bone ne bi obaye na dwen se mema se wo kɔ no ho na okoye bibi de atia de na se kofu nka anya bosom esa oye bosom de obi obetantini bi abofo mane nkokura ansa na kwa na kwa wo afiafo ono amusu ye bayifo ana se wodo no obaye na dwen se obadada ye nso so abofo wadawroma owo wi a mama ne konukurum sika na wo wanka be kan se I got you. Yo, got a chip of way. Ayama de na kwa mboachi. Wadawroma. Wasu omu makoko. Wabu. Ayekwa mboachi. Wasu omu makoko. So Akwesidae dru. Ano omu makoko nyasa. Aha. Wasu omu muso omu didie. So wadawroma monta na chi. Na wono so na adwuma nye ye. Wadawroma so ote kwa ye frefre na adwuma. Okwa wonya adwuma kese. Na wadawroma bibia wo hwe bia nye ye. Na obepempna atwe. Na ofo. Enye no ho akoko no otwa na adwuma no otwa na tira nko bia na mempe. Ente ho akoko. Ente bofo wadawroma. Akono say. Wasu bofo so de ma wadidie. Ente kwambo ache se emfa akoko ne ma. Kwambo ache akoko no. Kwambo ache akoko na mimbusa nse na akoko. Kwambo ache se emfa akoko ne ma wo. Wo say na Akwesidae. Wo de ma wadidie mom. Adidie o. Adidie akoko. Kwambo ache se adidie akoko. Wadawroma. Ara ya no twa akoko emfa na. Kwambo ache se Asuo Kofi. Obra wo eniema. Wa so abro bibia. Ya wa samuka. Ya wa samuka.
Ah, that's seven. Office. Only Jina no watching. You know Fa manya bo akora na menya ade no. Na sida no odwan ka ho. Na Asuo Kofi kacheche bofo. Na Asuo Kofi odaroma. Aya wona na akua santoa. Odaroma. Atachi ode ne nsem beto wanim. Ema odaroma wo so no mu ye ma no. Na bofo odaroma. Ode ni dwan aba na neka yaboade a na daso ene na kokko ene ne nsa ene ona na asanto asa Asuo ne to wase dedi a enye ye embre tentente ekwanfie besa duonu ni mofo wa na masom wa nenne se wase da o me ho na me fadi a na akoye se me kura me ni nso de me ye enti akoye se enne okokeka ne sa ase enne Akwesidae wode ba no obeda Asuo mase se Asuo Kofi wodwuma pa eni bamba obo no ebo ne ba ho ban e ma kwani tu kwakwa abrochire a oba ye nyina no wakane nyina bom se Asuo mu nsomo na monye na Akwesidae na moji Akwesidae ni wi a asemfoforo wa akire a ne de ato anim to na wona na kua santo ase oso odumankoma esasa ase empo se che ya wonu mudi fu mpata samo fanche no de be ma wo ha obi aba na efiefo anasa bontotofo akofo asem de aba besoa no woso munyini nyina mfiri o ma no na enne na sida wode bai efiri na kumanum trodo e na ode asida ne ma wo enti na Asuo Kofi akrasi somwe ne so ho bi wo ho amane bi wo ho a pae no to nche na ju asida no ye wi a ya to adwumadi asu ye do asem na ato aso yeah, last year trouble. Asuo anana Boom. Wow. Asuo wasida o odaroma onana akua oso oda wase ofo asida oda wase Biani obi. asa Google Post. Fabra adwuma bi a meye bia ya na meye adwuma nti so you ready so ye bi Hame den brema Fabia me den fo ya Hey Are mi dwana me dwana e o ya no Ba ye ni na to fam. Now I know you all track of no wa me gina ho no amfo Akodi kwa bana. Ebe, yo. munyi ne mani fro na bebobọ Onfo bonu mu no. Ana mutwa aboasa kwa ha na abo anamra ha ma abo no komra ha sum No. Asuo hodaroma udwan e de ma woni o aniso Asuo beyiwayo Asuo Kofi beda wasie sada Asuo beyiwayo Abrompa Kofi beda wasie sa Akona yenonam Aboson kasia yenucho Beyiwayo Kofi
Mo kon for back no oy. Go Barbara. I'm the best of party abo. Ajabe yiwayo. Asiaba da wasiesada. Ajabe yiwayo. Asuo Kofi da wasiesa. Akwana mienu nam. Aboson kasia yenutio. Ajabe yiwayo. Asiaba da wasiesada. Ajabe yiwayo. Before Gary meda wasiesa. Akwana yenunam. Aboson kasia yenutio. Ajabe yiwayo. Asiabra meda wasiesa. Ajabe yiwayo. Asuo Kofi meda wasiesa. Akwana yenunam. Aboson kasia yenutio. Akwana yenunam. Aboson kasia yenunam. Akwana yenunam. Aboson kasia yenutio. Asuo wadaroma. Bosompa ene di aboapa. Enne asuo de waya amayen ene ye ma ye busua ye nkura ye na ye samu twan abofo ye de sumuni o. Eno nti na eto aboa ne ato aboa ebe sa fata wo ne de ama wo. Bofo ye ma odidie me de bosome senne me pe 5 billion. Ama de mentie. Aso so open the world na ngana ndwi nga. Na wana 5 billion na ngana ndwi. Na ndwi ba go. Na ndwi 5 ba ko. Cowboy. Aso, wadaro mamini se bosume sene. Ubedi me. Ti so obedi me dia. Wadaro ma. Mi dwan me de ma wonu no. Wadaro ma so emu e na taye chi. Wadaro ma katachie. Wadaro ma. Ye nkum nipa o, ye kum aboa. Na nimom nipa bone ni bi de ne ho fram dia abofo. Ene sraw. Nipa bia wode ne ho bewura pa wugu so ansa. Nipa bia abofo wode ne ho betintwan emu. Se wadaro ma bepe enu nkuase e de wadaro ma katachie bofo. Wadaro ma ane munso na monye mu abebia mu de mogya yi na munyi. Bye bye.
If it's next month going, and a suman be a better obey me, I can send a CAD. Suman be a bar, and our most one, so you'll be an in so many because say, for a fiance and what but my fraud there. And say, a ten and answer, to say the young way, and to be a semono. Yen ya have been quiet. Ye babiana, a baby ever bad, you say, Obet says that you do so my protein, ya put it in. And I thought you said, to my brainy and cassa, to my brainy and cassa, not to say, oh dear, some pants, and a mess of the Atana na cassa, you do so my protein, now more so, more dear, ever.
Okay, no, me the mama. Ah, o papa dele. Ah.